Abusiafo memama kwaba eba pemampem TV so mosofo agemfena braso se enemu edi ehyemu na yedimu wura sunsunsem kakra na nananom som de de atwede ampon no ankasa na ye free osoro borbor baade na odi tim ho eno bi na yeguso a yebo ho edawuro na enam saa yeso ma yede mu epie mu ewo akomadan eho na kadwo bosomfo yewrei wasum nananom finhia pi a chese ni tumi ni nanim nyama twede amponde ma no ni nyina oman enkwa ahodin ewo mu na enso nipa de oni nyame enye pe eyeden a ba mowuo ede napakan ebefawo akodakro enenti eye konfo oboy spirit eye patabiribi dudu biribi otie nankanuro a nyansayira ono ana akwa de ni hode ewo sunsun mu na oboy spirit ema ye nyante se yewrei afimu anananom ye amamani amane ede eja no kwan nanso pemampem sadia ye chi nananom esum etum na ye bohu dawo ntino na ewe se pemampem yenso ye di dobodom na ye kofa saa footage no ede besom ye tiefuo na ye pie mu no obempon de awu esane ye na ansa na de awu be sane no na eye tano bosom enana omasra no wetire a na odi akom na chese bibia ekoso ama mamre na amane ayefi ahemfo ebepie mu sanso enananan makonfo ahodo efi Ghana ha nyina de omanunyam ebeta akire enenti ye be hyew se yensa ebre no twen na hwe sa adwumadi no kwayefa so etumpon na kwayefa so ekoso na ehye nananom animunyam
Every Sunday, every
nyinaa bɛka busi ho amatena yɛ bɛgya diafɔfi kwa kama sasa diafɔfi ɔyɛ bɛma ɛkyerɛ bɔ ne ho ba ne atuturo na bɛda busi akaseɛ ɛna nipa fira ne ntoma tetesi hɔ ama wo tiri mu ɔte ɔwɔ bɛda diafɔfi ka mpɔfira mu a wama busani abayɛ ho so sɛ busani bayɛ ho so a ɛka bi akeagye diafɔfi si hɔ nti wɔde makama wura wia no a yɛne ɛmayɛ ho so koraa